Well, ama bebree kɔ aware mu a na nsɛm bebree na ɛtasi. Ebi mu nsɛm na awerɛho yi paa na maame nurse a yɛfrɛ no Deborah asɛm deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ ade a awerɛho paa na wotie a anhwɛ a nisuo koraa bɛtaataw na maame nurse na bɛtena ɛyɛ Oyerepa Afutuo so ka no bakosɛm sɛ ɔne ne kunu ɛware na tamo mu ware no na bibia ɛni hɔ na ne kunu no ɛni kaprɛ. Na nkakra enoma babi yi ma bema no benye sika mu susi adan ewo emma bebre ne ade a na ekọ nanim na bema no ko hu oba foforo a okoware oba foforo a kyese oba no oye no ho ade wi anche bia na akwanya bai no no etu kwanko abruchiri na maame na kyerɛ sɛ esan no mono nti na ma enoma efa etumi yi pa ai ne ya ye kase oda duru so a onu madura na adwen no sabio enhyeda enye ejuma kra nti sasa mi afa ne trim na nsama okan na are ho pa Yakopon adome ho Mama nurse we did the say Deborah ene na do bae pacho de me ba ya ne say me kunu ne me kuna wagyae me ene kwa me boache agi na wo sese wo Australia na bra me ne ware be 14 years ni na ye worry ye no ensensem bebre wono bibia wo be report ba me ye oba na me nkwa relationship bia modernity na me hu ni say ade bia ye kwaso bia na wo so oba de wunya ho abotre ti ade bia obe bia menya ho abotre ma no afi de be ma ne ye ne duru be bia ye ahomete eye yi pa because wotimi de emma ba bechia me say oba we ya madam fu bi bia ne girlfriend enkwa wie ye no na se woni ni pakro no twempena empire mo odin me say wotete mi ankasa enti ebedru bre bi ma me ka kire ne se wo wura sa wo mpa me bi ma fa me ko ma mabusuafo na de wo kira nso ne se bia ma wofo ne bi bia obi beti asem ne bi wo ba bi na wo busa ne se bia kwa me na di enti na wo ye me bai sei eni obedi watem di tro wodi atama ma me maame wodi me maame atam odi me papa atam me maame nuan mo bi kure bi so wo so ma mo frɛ na odi o matem enti ekoduru bre bi afi de ma asem na ye kese odi sister bi timi ba afie epamo me si abonten dan me ne nyina asie efie no ya bra ya ware foforo no ma na wose ya menya kakra to me ho nti yankwoto asase me so me ye na ese ne ye nyina ye ka bom ne yakoto asase no enti yakoto asase no ene ye se ye besi dan ye si so sabre no ye adwuma wota kwanti me ne nyina na wo ho ne ye si sa afie no ye se wie no wasase ye nsan to foforo na ye ya mese na sa ade na yakoto no wudu din kwa na ototo no wose ye ya warefo a ya ye wedding enti nya de a we ye problem bia enti aba ne sa no ene ye sa age sa asase no na edu be bia ho de no wo fom timitimi agi leave nyina na makọ nsuo e de akodan ho kakra menya bia na de afa nsuo na nsuo kodan no ye de ye ho adwuma enti afi koduru ba bia ma asam na ye bebre chese ma de mia metimi a metimi akan be se nan ya mia me ho so no omo atwempena mu oden pa no wo han dan akase ma wo mo me kan wo mfi me makra mpodu be bom tuo mo school fees enti me yi nkwala ndo mo kwa ban school ne nyina kwa me je se wo no de emfa ne ho ne obeya na oye enti me wo ho no ma na menya ne nti yesa picture bi circulate wo social media so wasai oba foforo wedding 2019 eno no me koka ho asem no ka kire me se me ya obepam mesi abonten na menya hwe enti me hwe di me hwe me ma no so a se me gya ne ho ko simple sana mo me kasa wantu a me metu kwan ti ye nam se adwuma de obetu kwan no so ye adwuma wo New Mount Ghana Limited no organ ha no so adwuma de obetu kwan dia me ye di ma hwe se bi ode nkora no ebekọ bia na so ode me bekọ bia afi wo tu kwan na me 3 months na me te say wa ba abebe fa oba no ode na ekọ na wanu obaba no ye ne pepesini na ba no ma ene ne marketing kiti mi no oba no wo ya aboso mi yansa na osanye mbiem te wo nkora ne boso pa mususa odomo nyina akọ nam se odomo kọ nam se eti wo ja me ne nkwale na gu ha enti me ne brain nam se hwe me di kristo so mbeto nche na wo kwa ma eje me ne odi asi ani enti me ka asam na ene wo sen ya ene ode nkwala ne bekọ afi de oye pepesini bibia wi ode me ma no ekokoduru ho no no ayakayaka de dem afabi mu papa wo frɛ na wo betimi edi watam saa wo ye useless human being say odurubere bi me nam gi run about na me de referral akọ na me call back to adwuma se me ja kwan ne mfimfiri saa de no na de wode aye me no me ade be chi da de no me kwa have Kenya asesa me kwa akosra no me ko duru Kenya ase ho no no na ye nwumre me ne me ba
atano ye ko duru Kenya ase ho no manwumra fe de me hwa ya me wura dem ho na me kunu no oba no ete ho no na me se eti aha nso woni ne sa wa wase a ene ha ya na me ne no se wo pa gina ha na me ne na wo wanim ti dana na dwena na me papa efre me fika kire ono apo na frem papa ka kire se wo bagi me fuo kurase ni yarefo no wa ba ha no me ho ade enti o mo ka sa asem no me na me da yaduro so wonim se ka o yes sa ma me bodam enti doctor bi na me susu ho kire no na doctor ne se what attitude na se nyina che se wa dwene ne nche ho ya atechema enti bra ba sa na doctor ne ma medro ma dro so 2019 betime na ena me be krampo me refi amanu bi me to nyina me ho ye me basa efiri se me trimoti me hye me because of aware abone a me komu na busuafo so ta na chi enti na nse ya na wode divorce papers abre me se wo jai me woni me ni aware bia na me se mate osan chire mo se o se na nka be ma wo jami a nka jami ma me nkwe o se na nse mu be ma no asoma ni nuano mo se etu bi ewu fi ho mra mefa na emrante ne be fa etu no eno mu bisa so ne amanfo ne tete ho no mo ana ne ade na ono ankasa o hwe sin no hwe se ne emrante no esi na o se o mba ho no 2 times o hwe se ne o musi na ade se eye ni kunu dadai nuano mo no mpese omudi ne bone na afide ne nuamo me wo ho na ne nuamo aba fie ho o mo ba fie ho a wo mo se wo mo ba baji ade wo me ho no na me se mate enti me ye na me se ade ya wo se me nuani tuo no fama ade ma mo ye mienu ye Patrick Jima Patrick eni ne nua Jima eno mo ba baji tuo no enti o mo ji tuo no me di tuo ni ma wo mo no me freedom a me pie ye no na o mo wura dem ho nyina akwohwe se nipa e wo fie ho no ma ena me se ne nipa mo ba baji tuo de ne se mutika me ho mo ho ntam de tuo ne ma wo ba ne ma pie wie wo mo ko te se ebi mo be han fie because ehu te me cheme me di fie ni bi ama han frɛ na ka che se me di ama han ya nipa eti fie ho no wo mo ko hu se nipa eda dem ono se mintu o me se mintu o because me suro so obeba be kume ana obe mo obi aba be kume ti me wura dem ho hu se nipa ho no wo frɛ ni nua na ka kyerɛ ne se nipa wo dem ho no mo nti ye de ye kɔ ɛna o me na me se na komo be no mo de ne sa no